Yamwachen ama wo akwaba aha ye Adom TV ene ye memenda wa wonim se memenda du say Nnawotwe dwumadie ye de ebro epreboso ne de toso enkono ye de dwumadie efree studios aha 355 Fanofa Street elkokomlemle midin e the Chief Jerry Forson for the next 2 hours in someone Nnawotwe edi ahimu pa na ye gisa adofre mienu na fa ye de atenase na ye de atwetwe ho enkomo enti wo hwen Adom TV sa so te enka e wa sempa 94.7 FM. Meda se pa se me menda bia ogibre na obeka ye ho sa dwumadie eso for omo ewo social media no utimi ehwen ewo Facebook Adom TV on Facebook and also Asempa 94.7 FM and so ewo Facebook na fe wo de contributions so comment and na bisa wo de ato ho na fe ye de yagibre na fe yakenkan e de amaw so ye sha afia se covid bre yi mu ni ade nyina no yankofo frɛ no ahokyerɛ sɛ ɔman ni mu ayɛden niema enkoyie niema bo kwa na ekosoro eti na nipa ba kwa yɛhwɛ ni mu paase yɛbɛte ne nka the chairman of the economic management team in this case or the vice president his excellency Alhaji Dr. Mahmood Bawumia for some time now na sɛ wayɛ din kakra na manfo eka na wɔmo eka da bɛ ne yɛbɛte ne nka na wɔtwe yi mekyerɛ ya wada no opiem ewo test conference mu a wo ye no Pentecost Convention Center ewo gomu afete the state of Ghana's economy the ekotruja in fact for by over 3 hours no penini gina ne nan so a wo kasa ekire mu ya akokofa ho kire ni nyina the aba anapay ye be hwe ensem odi tudwa no ebi but most importantly ye be gina kwan a wo kire say digitalization ana abefu kwan a ye fa so eye niema kwan a afa so aboa waman no esikasem eti otachi on a lot of things you be share video ni bi but a few of them manoti ewa ha addressing the issue of unique identity Ghana card no waka ho asem say as we speak nipa ba 15.9 million and a woman enya Ghana card no ebi emo so obo property address system and also so say yeka say properties by 7.5 million ewo Ghana ha de ni nyina no wo matimi ama address but yenko tie bi ye ba atwetwe nkomo